say Radi, what was some so as a bray, Radi was some more a bay, Manamra to me near Hodenso, na Emeti Yanqua, it was a Udim. Amen. Amen. The young upon say, yes, and then so young upon I don't know if Yasa animal Casa Biu. Last week at the Sunyana, a year twice so. And last week, Casafa, our hearing, and I said, Yasumua. And I say it was I this Sunyana, Sunyanka, and Kakrabi and Yanshay. You say, Israel, Memuna, and maybe Coswana, a happy year pana, or man, a sick and then, and in an alcohol said, absolutely not your pet or Pewahine Eddie, or Basu to our paddy so. Now for a hinian ebedin in some, now for control man in a. You say, or Hina so a friend or man of woman, no address, a woman, a chair almost said, Yabanadi, and Yababy, but and just a catchy, or Monsun Tusa, Nafi, or Moka, Nebanoa, or Besutuna Dierson, or Snow or Moa, or Fono, or Monhena, uncle you was some, or any bre, or Hina Boy, a Coponi Nino, and for more echosa, and then you can carry when you have some no 2 Samuel 18:5 to 16 one also again kai hu won sam nyina obi akofia na ogan kaya ebe hu hon yesunya hu no se na emra akoba ne se obi kopie sa Absalom so na Absalom na ni tia ko se dua mu a de adu ne de ne sa ayi wu asam kora nanso nipa no kopie no so no nya be se on tane nsa enka no ebi se o mokọ sa no na naka kire o mo se o mokọ a obi anhwe na wonne ne ba no ni no e ba nse bia enyo no so but hu no se Obobo opani ba kwa mane e fene se juwa boy commander mane no oni de wanwentwen na ase kura onyina sem na okan no wamfa anya hwe kura na otumilika se ne ba gokum sa abrante no okoye so okoyeye na so tamo ohene ka ne de na o address o mamu ni nyina fa esa na o mko no ho de obia da na form yes sir o na ye beye na na o ade obia nse gu no ho yes obia bre no ho ase obia si yo ya peno so na so mo kan ya dia tum ya te ase ye be su pese de waka no o nyina ho na kama em na hu o mo se o nkrofo yi se de no ni hu o mo ne de na hu se na chi no obia ntumi enye ne bone nanso hu se dwoabo no ene nkrofo bi ya ka ne de o hia asem no omo antimi ene so sa ne mbebre no atie wo ya wofo ne manim de etimi bokọ emema no hu se ye enema bia ni ye ho eduma mfo ye mpani mfo hu se omo mu die so hu se ye sa ne ye directors ye boss no ye eduma se obi a na eyese ye bre ho ase ma ye mpani mfo omo die so ehu ye se ye de ba nya se bia ye sa nso omo ati no ebi e omo ni angels but omo ati de ne akoye devil de a na akoye devil so de a ene de na enso Nyankopon animonyam enye papa se ya je atum ye pene so yesa nanso obi ye koye ati de a so don't mind that guy don't mind jana sem e ba sa de a enso Nyankopon animonyam Nyankopon epese anobrase ya yini we mpanimfo ya wofo no manum nyina no etimi adwuma na fi enso Nyankopon animonyam na ye to adesunya no aso ya asum embemebre no na yina ye bodwa yenso ye kobie nenso bi edi asonso te ye kwasoro de bia masofo kanyam sam kire ye anampo acheterefo etuyefo ye school mo nso ayete ye acheterefo nso ensem o moka na momye musi ye ho se de ya na ye de aso te no yani edisu ana asam de yenyaka wie de na mfama de kwa ana ye de boye bra ye hunu se David address woman David akogina wo se preacher enna dom nso akogina wo se asorofo asam wo David de ma wo nso akogina wo so nyame asam wo preach kire wo mo no ka kire wo mu wie echi no o expect se de wakan ye no wo mo de be adwuma nanso ye hunu se wo mo amfa anya adwuma ye nhwe abadi Yesu be wi ase no o ka kire wo ne suafo ni sie no o wuye no a wo sorry ye no o ka kire suafo no se wo mo ntwen edane bo se no na obesoma hoden ama wo mo nsa kansa ansa na wo mo tumni ka kansa mpa kire nkrofo ogen ka onyame asam no ewo Acts 1:4 wo se ena wonu won si aye no wo se won se omfri Jerusalem nko nemom ontwen edane bo se a wo se motifini manum no Yesu so ne suafo ne si aye ni o ka kire wo mo se o nyina si ya no ka kire wo mo se mo ntwen edane bo se no a motifini manum se enche mesoma nkonko ama na ba mo so mo ntwen ase de enye asore pani bi na ebe se o mo se o mo ntwen enye obi na sofo obi na ebe ka kire mo se o mo ntwen na Awurade asam na kire o mo se mo ntwen ene so o mo nya abotre ene ntwen ya ene o mo nya ensan de biara da nenso ye ho san nkofo enya abotre twen ye do ebi ni ho o mo nya abotre ntwen nenso so de empanimfo ebi aka na wo se the future belongs to those who have patience to wait
se onipa emre bia no se etimi enya botre na se yetwen a so na tie bia ne de otwen no ankasa no animonyam befi emu aba yenhwe Joab our commander ya yeto ya asemisu I can second Samuel 18:14 to 15 hono o kan ho a taman komokoto se Joab Absalom ne kon esedua mu a wo huna mane no san komu ja no mane wugu ne kon kan ga me kan ye ne Nyankopon aka se obema bone pa beto Absalom Onyankopon no a bekuno na so ehunu se Joab no de emra commander ne de mra ono ade tumi se ono an nsem Ewade se die Absalom na nina atranton no ahomaso no abewura ni mu no a obeso che obia wo manu mu no ni wo pese afi efen na na nipa kotokoto no nipa dale fom no sa gina bia no sa atumi no Nyankopon na de ma no wono na epese atumi na nya na Nyankopon so ha bine mu de Nyankopon no ayen sa to Absalom de wono a bekuno na hase ka Joab nya abotre ena wo hina asem no kan wo de ye adwuma ena wo mu gya no ama na ono an kon esedua ni mu an ono a chemu so ono a ha na no an ko wawu nanso yehunu se Joab wa nya botre ono a de emra hye no na hwemu nso a ade ba ko a ya na ehia nse on se ye nyina na yate asem no ohene se muni ne beye eni ne brɛ mesrɛ mo oye me ba me na me wo no na ya homa so na abewura ni mu na yenhwɛ komama ne ko bona mane wo se asem afine nu mba ya no tese wo nka anyame asem de ya na kyerɛ sɛ wo hima asem de eguna so wati kura de kan se ni pa asem yata de ya no ɛkan ɛno na ta kyerɛ ni pa ko ayɛ ye remarks ɛne ye comments bi yata mekindiki wo ne ma bi ho no ɛno ta kyerɛ sɛ ye kyerɛ ni pa ko ayɛ so on kan Nyankopon asem no Matthew 26 verse 73 a enkofo bi ni petahia ya tama ye bɛkye Yesu awekuno no wɔmhwɛ ensɛm Peter na no kaayɛ na ho brase ye kasa ɛne sɛdeɛ wosi ye no wɔn kan a wɔkasa akora yiwadi ɛkyerɛ sɛ wɔne papa ne nante ye wɔn sɛ kakyɛ Peter sɛ ɔkasa wɔne ye kora ɛkyerɛ sɛ wɔne Yesu ne nante ye ɛne sɛ Yesu sɛ esi hu no sɛ ne wɔte wɔn so nsɛm a wɔka nyinaa na wabra bɔ no ne ye nyinaa ɛkyerɛ sɛ wɔne Yesu ne nante ye nti ha sɛ kora na sɛ obi ni da kora no a asɛm a wɔdo no anokora aka no ɛne ya bi a wobeyi na die no betuma wɔn sɛ wo nyamesomni ana sɛ wo nyamesomni ase yɛn sɛ Absalom wafa pia ɛne ɔno nko nipa du aka ne ho ɛkɔ wo ɛhu sɛ Joab wafa pia wɔde akɔ wo sɛ Absalom yi afedie wɔn mu akono ɛna maka sɛ ɛsɛ nko mu gya no Nyankopon tua ne so ka ne bɔne no ɔno wo die ne hantan no abɛsɛ ne mu no ɛsɛ nka gya ma Awurade nanso yɛ nyan a ma Awurade na sɛ wo nkae Nyankopon asɛm ba no sɛ yɛnka Nyankopon asɛm wɔ second bebe Nyankopon ka sɛ obekunu no ɛyɛ 2 Samuel 17:14 ɛhɔ na Nyankopon ka sɛ obekum saa meka sɛ bia Absalom no na anuanom de yɛka no sɛ yɛnyinaa ne yɛano aboa yɛnyinaa na Nyankopon asɛm aba yɛ nkyɛn wɔnka Nyankopon asɛm no wɔ Philippians 1:28 a wɔse momma mo abra bɔmfata Kristo asɛm pa no nko na sɛ me ba no behu mu o sɛ mini ho matemo ho asɛm sɛ mugina pintin ho nkuro mu na mode ɔkra koro edi aperiye ma asɛmpa no edidie a Christopher Nyankopon hwɛ one spirit and one soul ɛwɔ yɛn yankasa yɛ ho bibia yɛ sɛ nyamesomfo yɛ Christopher yɛ agidifo Onyankopon hwɛ sɛ agidifo nyinaa yɛbɛtuma yɛ baako ne yɛma yɛ abrabɔ no bɛfata Kristo asɛmpa pa no gospel no promote ade yɛ tene promote ade yɛ nyo na sɛ deɛ bɛyɛ a woka kyerɛ obi sɛ woyɛ Kristoni a wankasa wo nsuro na obi nkasa woyɛ Kristoni wo so yɛ Kristoni wo abrabɔ a wo bɔ na ɛkyerɛ sɛ woyɛ Kristoni ɔsɛ yɛma yɛ abrabɔ no ɛmfata Kristo asɛmpa no yakɔ sɔre ɛkɔti Nyame asɛm Onyame asɛm ɛbra yɛ korɔ no Onyame asɛm bra yɛ awudie Onyame asɛm bra yɛ nyinsaye tuguo na adɛn nti na yɛnyinsa yɛkɔyi ato aguo ne yɛka sɛ yɛ Kristofoɔ hwɛ deɛ Joab ɛyɛ sɛ wɔn a edi wɔhena asɛm so no a mu kura wɔhena asɛm sɛ ne yɛnkum anaa ne Absalom ani ne brɛ no sɛ Joab ka sɛ odi wɔhena asɛm so a obi a onim wɔhena asɛm bia meka sɛ woyɛ liar wodi wɔhena asɛm so na watwe pia egukum meka sɛ bia Absalom no asɛm bɛ na ɔhene kaayɛ sɛ yɛnim twɛn nsɛm di a obi yade anya kura no a sɛ ɛne adwene ehyia nko ade a yɛnhunu mfomso wɔ ho yɛmfa yɛ adwene ɛna kasa ti abɔne o yɛmfa yɛ adwene ɛna ɛkyerɛ sɛ adeɛ wɔ yi o yɛbɛkɔ heaven a Awurade asɛm no a yɛbɛte yɛ ne yɛbɛdi soɔ no ɛna bɛtumi de yɛakɔ heaven ne mo nya sɛ yɛyɛ yesa na akɔyɛ bi a just a mere show da bi ne yɛnyɛ saa koraa de yɛka ne sɛ
One more can say Wisiana, one more can say, crucify him. Joab can say, yes, sir. Now was some Yapenaso, ye better so, ye the Bayamanoa, here's one walk king cante, Elukum Absalom. Miniano, means ye, oh, ya for him. Yama, Menami Panum, Yabusia for him, Yamumpany for him, Yasof for him, Yachetia for him, Yaputu for him. The Ayatro Mubia, Mana and Friakmemo. The Ekan said, Eben here said, It's na yawo for ni mu a ye de ensa ku ye ho eye papa o na mu ye be wiase e de adwuma mpanimfo ni mu a yampa ebu wo mo e kasa kire mo ni die kwan so nanso ye o mu achi no eni se ka kire mo se don't mind them ja no bebrebe na e be di akiri nsam ke kan onya na asem e ba de se yes ane ma no di a obetwe aso o nka onya mi asem no wo Ezekiel 80 ediasa mi ensa ntimu Ezekiel 33 a wo se wani ka kire Ezekiel se hwe Israelfo no won ba won che no o mu nyina ba woni mu ko do no de won so mo tie no mo nne so wo mo mfa nya dwuma nenso e ba de ka kire mo se ne metwe mo so pa yie pa se mo akọ me prophet anim mo akọ me difo kronkronim pa no kasa kire mo na asem o ka kire mo no mo mfa nya dwuma de e ba de se ne ye woni wo ma ne be di na nyonyo no so pa yie pa mini anom se ye nso ye kanya ngo pa asafo ho ye de ho akọ Kristo asafo a ye nso Awurade di a mo me nhwe se ye abra bo no e be fata Kristo asem pa no ene Awurade e hwe ne wo ye ho na dodo no a de fanse de dodo no ye kwasore kwasi ada ekotana so ndem mo menda na sister no wan ka say your girlfriends ni your boyfriends ya na fi yesa no drugs no ye abortion no na fi ye nema bi emfata ntokwa ene nkofo ye aka ene no nsekuro ni ade ade a na enhia na ekosi aye no Everybody so what as I see Mudino, Sangarano, Yan Yakosia Winina, no see a mobra padia, Yakosia as a sort of 4 dear, Yakosia as a Chris of 4 dear, never see a Brabono, any as some Papa non quadia, Unyangopons, I see a monocradia 1%, with Nicola Ebeche, and net the Ekan say, Ubia Utias and Fabiano, fast and pay a little Wangasawa Brabon. Everybody so better Sango Funina, so that's it. Now, dear Ben, Nimusia was a dear Ben, and Yangopons of a Sango for Yasu, Sango for Yapotas on them. Na obi won so onya nkwasore enye wa bi ne se won nkwasore kura na won so nyame na mum enye se obekwasore nso na ebia obra no a wotifie no a no se sabra no a na dia ko wura sende mo na sabra no a ne sa dia pie dia ene mfa so obi ani asonde mo no ye koye no Awurade Yesu se enye wo mo se ne se Awurade ne be ko so ayema mu Matthew 7:21 Not everyone that said unto me Lord Lord shall enter into the kingdom of heaven but he that does the will of my Father which is in heaven. Awurade someone e ka say was say enye obi e was say me say Awurade na be ko so ayema mu na wo mo ye magya wo so na pade hede Joab ye yes sir nsada na no ohina sem obedi so enso ye koye ndo koye ye kwa sore e baba ye de be mu se ye ho na abrabo bia onipa bia wo bo bia no life no e fulfill scripture so what ya we Christian a hu se abrabo bia wo nemu bia no God is watching every action and every action shall be brought in the judgment day. Abraboni ni ye bia nipa bia ye bo bia no Onyankopon ehwe ye. Bible come say ene di akire ye benya quantities of Christians but not quality. Eye awe sem papa. So in the last days no ye benya Christian quantity. Ye se be dudu wura bebre enya wan se ne obia dodo no ya kwasore eye papa. Asore mpromotu bone e promotu ade yetene. Nanso was ye benya quantities of Christians but not quality. And who are utias and papa ya o ye Christiania o so Nyankopon no. Hwe abrabo yie pa and we Christiania wa abrabo bia wo bobia no hu se Obama twensem no ahyema. Na yemusi ya won se Joab ene abrantie no a obohunu se Absalom e se dua nkomu ne kon edua na emia no na obobo amane no. Ene awmienu a de wanye ohene ba ne bone. Ene de wo ye ohene ba ne bone. Hwa na ye papa hwan ene ye papa wo Joab wo ye pani a wo bedi wo hina sam so na nka wo de wo hwan ye hweso ama wo mo aka na sua na mo hwe de wo ye he did the wrong thing at the right time na nya bra ya san kwade asa na nso won se Joab o ye sa ye ne asafampanimfo ye ne nyamesomfo de ba ne ye de ye kan se Kristosom hoi Kristosom esesa abrabo na ensa abrabo. Christianity does not corrupt life but it transforms it. Kristosom ensesa enseni pabrabo nimum transform ni paya brabo se san ma ya ba ya de etene minuanom se wa brabo bi entimi nsa de a ti asese nya Kristosom na enye nimum wo na wa brabo na enye na wa brabo na enye ntina Yesu se bra ne nche entra bone ne enwu bone mu bra Yesu nche be ka Kristo safo ho ti onyame asam
na ma onyame asem and some nka Galatia 2 verse 17 was na ye ne ehwe se obu ye bem Kristo mu no se wo hu ye nso se ne bonyefo a ene na Kristo ye ade bone nso mfo ana Paul se da bi da enye no kora da Paul se asem enye no kora da se ye ne ye se ye Kristo fo a ye so Nyankopɔn no na se dum be na se nipa hu papa wo ye hu a na Kristo so na enya ana Paul se enye no kora da na Kristo so de ayiye papa na yenni a yedi Kristo asem ye adwuma no ye mum ne yenye na Kristo a yedi na chi de won de wo ye ka asɔre de enkaye asɔnda de esi ma asɔre po se yenkota ne ntinya mesem yensi asɔnda na ma de boyefo asɔre de enkaye pa ni ma asɔre fo no ye ne yekɔ no ne mu bi enye wo se ya bra bonya na njire Kristo yedi na chi no na onye ntira Kristo de wo ye anofonom de ebese ye ka kire mo ane se etwase obia de asempa watie bia eye adwuma na afei nso eni se obia nso ye ne yonko bone ye ne yefato ye nso ye Kristofo ye ne ebese ye sum Nyankopɔn ye ne yesi nyamasomfo de Onyankopɔn hwɛ ne ye ho ane se ensa se obibia eye ne yonko bone ena ni se obibia nso ye Nyankopɔn bone na etwase obia nso edi o emmara so na ema wo memo dwo na fe etwase ye didie yatie na fe ye nim na fe ekura ye nso no ye di so pepepe na eno na Onyankopɔn ehwehwe eno Nyankopɔn ebo de mfra ye de wunim de watie montwe Jerusalem engo be me se eja ne bo hye no ebeba na mo nsa meka tumi montwe na nipa no okɔ enipa no a wo som no no Kristo no ye di na chie no eyesa ye na Kristofo no ye tie Kristo ne na fa ye di Kristo na mo achi na ma nipa kamfo Kristo som na ma nipa ebo nyamesomfo dimpa ebade se ye ne ewiase enkyene na ye ne Kristofo ye ne nka ye wo ba bi ye ne nka ye ne ma ho ye de ye na nipa die dum se ye ne kwafo ye ne nipa bu ye se ye na busa ho se ba bi a wotie edwam a wotie no so a wotie no office a wotie no enipa ye ne okwane no ba nyina ani ban no mo de hu wo mo se wo ye Kristoni ana se wo mo se eye wano na wo de ka se wo ye Kristoni e wa se ye ya brapo no na me ka se Christianity no ense nipa memo e transform nipa life on the ba Nyankopɔn enkyɛ ya sa wo ye kwensani a wo ba Nyankopɔn enkyɛ ya na Onyankopɔn asesa wo ye mona atumi a na Onyankopɔn asesa wo ye kromfo a Onyankopɔn asesa na afede wo be ka Kristo asafo ho na be ka Kristo nkrofo ho na afo wa brabo ne won ne ye ndi afa wo tifi a na ohina sam na ewo nkyɛ na ohina sam o se mo ni abrante Absalom no eni ne bre mame e kwa so na sam be ne efiri epono so baaye enkyerɛkyerɛ be na edi akire manofonom Kristo som mo me Kristo fo mo me yansori o anya sa ebeduru me be no in fact ye be ma Nyankopɔn kra no so obenu kwa so ma Yesu kra be wi ase be wuye na ye won kyerɛkyerɛ be ya to din say disappointment at judgment day na nyame pa ye be sua nwasem pa ye pa bebre nu an hwe ni ye ba ko ntwa ma Awurade anim enim se be Kristo fo ye so Nyankopɔn ye pa heavy akɔ na nso yan hwe ni ye a ye ba ko di ntwa ma Awurade anim enim na me ba asem ni na to na me ka ma kyerɛ mo an se de yatie no de enim no se ye to twene nko ade a ene ye be ye bone na mo se ye de yatie no ye koso akure mu de a ene ye se de tie bia de ye bedi nkunim enti enne wo a wotie me no de ye wunim fa ye adwuma fa se wadwene mu na Awurade nso bɛboa wo ama nso adi asɛm no so wonim Awurade nso de a ma ho kwae na Yesu emra wo nkyɛe enti wo a wote asɛm yi a da bia me ye ka ne ye tofo ne ye hyɛ mo nkra nyinaa no wo a wonya mfa Jesus Christ enye wo kra ne wade nkwa no bomode na fa Yesu ye wo kra ne wade nkwa na ebre entwe yen wo a nso a wode Kristo som aka adwira wanim na wo ya de a enye no nso no ma ho kwae Awurade enye wo ebise Christianity no e promote ade etene na enhye bɔne nkran enye bɔne so Absalom owu a na awe ho pa yie pa ti ene nso wo a wote asɛm bia no ye ka kyerɛ won sɛ wanya adwene bi e wo tirim wanya asɛm ne nti sɛ wadwene sɛ de bɛya de hakye bia no de to Absalom no ebi ento wo na Joab nso a wone ɔhene enam no odidi ɔhene na ase no a wogina wɔ sɛ ɔsɔfo wogina wɔ sɛ asafo pani mo hwɛ de wɔn wo yɛyɛ wamfa ɔhene asɛm anya dwuma enso wogina nanim yes sir boss director nenso mo hwɛ de ɔyɛ director n'akyi ɛno na enye papa ɛwɔ Nyankopɔn anim enti moma obibia ma asɛm wa na wate ensa no na Awurade Nyankopɔn enhu yɛ mɔbɔ na wɔne yɛ ntena na Awurade na afrɛ yɛ wonia bia wo na wuti asɛm bia no ne ho yie pa na ɛyɛ papa sɛ
ono ho baba fodi amawurade na ɛna edi akire mu no onso wanya enkwa ani asomdwie enti ya asomu asɛm no na ɛyɛ kan no our hearing no na wie yɛnie yate yabodwa ukobi utie bi ɛma obi medahada de wo de waso teyɛ na wo hu ne nesi wanim no ɛwo wo sɛmpa fa yɛ adwuma na wo de onyame asɛm yɛ adwuma a wanim mu ase da biara da wo Nyankopɔn anim sɛde yɛka no a wo de Nyankopɔn asɛm yɛ adwuma a anya de bi a wanim begu ase ɛwɔ Awurade anim na ɛyɛ papa sɛ yɛne a yɛpɛ sɛ yɛbɛ Nyankopɔn nkyɛ biara no yɛn nso yɛbɔ mmɔden ne yɛba ntɛm sɛbi sɛ ɛbrɛ ho ɛntwɛn yɛn ɛna yɛn nso yɛtumi Awurade aboa ma yɛtumi aba Awurade nkyɛn no nso no ɛsɛ yɛbɔ mmɔden nso hwɛ asɛm a yɛn nso ekura yɛn nso yie na yɛbɔ mmɔden etie ne yie na ho baba mfa so ama yɛn sɛ de Hebrefoɔ nwoma etumi enu nti mu ba ɔka yɛn no sɛ yɛn nso sɛ yɛsɔ nsɛm a yɛatie mu de mpa yie paa na yɛn nsan ho dabi onyame asɛm no ahwɛ ne yie a bɛnu bɛbɛ no de bɛtoɔ na wobɛsan ho bi sɛ sɛ abranteɛ no kohunu Absalom sɛ wɔsɛm dua no so no sɛ ɔhene asɛm no enini mu a enka ɔno kora nso ɔno ɔtwɛn sika nso ekum papa no ba onya adwene sɛ ɔhene asɛm a waka kyerɛ no obedi so yɛn nso yɛbɛta sɛ onyame asɛm a yɛn nso yɛtie na yɛkɔ asɔre na yɛ asɔfoɔ ka akyerɛkyerɛfoɔ ka asɛmpakafoɔ ka kyerɛ yɛ wia yɛka na adokyerɛ nyinaa no sɛ yɛnya adwene sɛ yɛde bɛyɛ adwuma nko a deɛ a Awurade nso bɛboa yɛ ama yɛtumi de asɛm no nso ayɛ adwuma ne mo nso yɛanya adwene sɛ yɛde bɛyɛ adwuma deɛ a ɛneɛ ɛnneɛma a ɛbɛsisie a ɛbɛyɛ nsɔhwɛ ama yɛn a ɛma yɛn mfa nyame asɛm no adwuma no deɛ yɛbɛbree ɛnneɛma a Onyankopɔn asɛm no ɛti a na yɛbɛbree do's and don'ts no ɛdɔɔso bebree nanso no yɛbɛta ha so sɛ yɛde bɛyɛ adwuma nko a deɛ a sɛdeɛ tie biara ne deɛ Awurade nso bɛboa yɛ nanso yɛbɛhyia nneɛma bi a ɛbɛyɛ akwansidie ama yɛ aberanteɛ no ɛkɔhyia nneɛma bi a ɛyɛ akwansidie ma no but ɔbɛtaa so sɛ wɔde ɔhene asɛm no ɛbɛyɛ adwuma nti mmerɛ a mede asɛm no ɛba na wie deɛ meka ne sɛ mommyɛ nso yɛ Kristofoɔ no moyɛ mmɔbra pa ma nnipa ntimi nkamfo yɛ Kristosom na Onyankopɔn ɔte soro hɔ a na n'ani agye no sɛ ɔbɛɛwie ɔsoma ne ba Yesu ma ne bɛɛwie ase bɛwuiɛ no wamɛwu kwa anyɛ saa deɛ a wɔbrɛ a wɔbɔ no wɔn Nyankopɔn nu no sɛ ɔma Yesu bɛɛwie ase bɛwuiɛ ɛba saa nso a ɛnyɛ asɛm papa ɛma wo yɛn nso yɛtira ase na yɛmmɔ mpaeɛ yɛwura Yesu yɛbɔ mpaeɛ ɛda wase ɛwɔ anɔpa yi wasɛm a wɔde ɛma yɛn ɛsrɛ wo a sɛ asɛm a yɛate ma asɛm no nkɔ so a nsiesie yɛ akoma ne yɛ adwene na ɛnsa yɛ abrabɔ na ɛtumi afata w'ahenni no yɛda wase ɛwɔ wo din mu amen amen yo yɛda Awurade ase bebree sɛ ɛnɛ nso Nyankopɔn nam na ko apostle kwa aten so na wɔde asɛmpa no abrɛ yɛn ɛnɛ ne yɛto a